Abamu empelifo bi ehia omo enkwehye wo ya anyina ya enra ene de ya ena sawo sem esi o adansi akrofrom ya ewo asante mantemu ha da bia yina yemi asem wo esi ye ebra na empelifo ekwakodi jumadi bi ewo boase jumadi ana okwakodi ni atule se mining hu jumadi me kan sa na se afuma gudie ya yetu ya empelifo epese omo so eti agalanse ni ade ahujumadi ana omokwa kodi ewo oboase na fofi antoata no gaga ba monti panifo ye hwe omokra enkwasabwe ye Dr. Sarpong, former Ashanti Regional Minister, former Kumasi Metropolitan Assembly Mayor and current National Vice Chairman for the NDC FIE ya sabwe o ha panifo bebre na ababedu anti hu nana kwesi who is the Ashanti Regional Chairman the NDC Ashanti Regional Chairman Yerua nana akwesi ono na sabwe obabedu ayo be panifo aka ho panifo ni omo nam no mu aba be tie busua na bibia enso awie nti the Ashanti Regional Minister Yerua Dr. Frank Amakonya as well as Isham Yaobunsu ono and regional organizer the National Democratic Congress and we na bedu ha nei obeka abusuafo ehon obeka Ghana man nyina ho na ye papa Dr. Sarpong nei why na bidie omo ni nyina na abusua nyina enso esunti sabre the Ashanti Regional Minister Dr. Frank Amakonya being flanked on the right by Francis Udovin afei enye ono kwa Obasante Mantemu regional police commander Okahobi afei security forces security agencies wa Asante Mantemu Rexec no obina Okahobi a omo abedura sabre na omo beka abusia ho na afei ene awosemu a essay omo ashewo nyina eden ewa hanti we are still at the residence of papa ya de na Dr. Sarpong, the former Ashanti Regional Minister. Sorry Dr. Sarpong. See, I was going to phone number bedu na celebrity here catcher no omo eba na omo kwan na omo na the Ashanti Rexec, that's the Ashanti Regional Security Council in Akahobi and some faithfuls of the ruling National Democratic Congress in the Ashanti region and now omo eba abechia ebusunya ene abrofo a hosemo a esie na yemenhoy na yetwa mfoni kakra emfa eche ahwefo ekua ho ye de ebusunya oba na as usual with the rest in peace no abetaitre ya ti yehwe de ekoso na yemfa de akabia ensomo if you're paying for something, which you're paying for, I was something one time. Regional Police Commander Ekahobi, after Obama military, normally I've been Ekaho, so one HR, they almost some on a young torso, Mafi, young country, and I have for AG, said it's from the residence of your papa, Dr. Sarpong, former Ashanti Regional Minister, the field that day amani boy esom the yen to us na for yin twan for me e fanche woni a ehwe sabre blue bag. I was young on it said the Ashanti Regional Minister on my orbitra and putting for a car so now or Ebeka Ebusan for her. Very sad, very sad and heartbreaking. Okay, and you've been at the catcher.
okay. I was young when you phone and I said, Omo Abedra, Omo Eshe, Abusian Day, Omo Echi Abusian, I'm not fine to the one of Rihanna, non Canadian, tell me, you know. The KM Mayor, Ira, KM Mayor, Richard of Rajima, Kinzuba, and also named Penny for Ababitu. Yeah, woman a bish a business a Sabriam no Case, all the powers that be in NDC Ashanti. Right, someone now probably at the bar by Grace TV. So we are still mourning the loss of these 8 great men in the course of national service to our mother Ghana. Or Mushia or Munkwenshia or Adansi Ekrofo, Biabia, your friend say a year Sikamine, Yayatis, a Benny Ekrofo. Adansi Ekrofo mention Adansi Memo, Asante Memo, Kobe Asante Kotokohene, Assassin. Nabusia, I was sending now by a brother Jumadi be air coso, Boise, on say a Bible Kunyaso, Phil Ben, Phil Kelly, a Bible Hotel Kunyaso, now by free by. We now far to say the friend said Ghanaarmedforces, a former good year, and the public faculty points to
na ɔde sɛ yɛnsuo ne yɛn sas ɔmbɛtu so saa ɔmbɛboa ama ɛtoɔ atwa no korɛ no na aban so baeɛ a wɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtoa so na wakɔ saa nkoden no ama saa nneɛma no nyinaa ɛtoɔ atwa nti ɛnora ɛna nanka wɔpaw dwumadie bi ɛho ntoma ɛwɔ boase yɛ wɔ asantema dwumadie a na wɔpaw ntoma no nyinaa ɛyɛ dwumadie a ɔyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi ɛde ɛtu galamsey ase ɛwɔ yɛ man Ghana mu titiri paa na ama yɛnsuo ne yɛn nsase a nipa bɔnefoɔ bi ɛsɛn no ne nyinaa ɛto ɛbɛtwa as usual dwumadie no na wɔsɛ Ghana mampanyin His Excellency John Dramani Mahama, the #1 gentleman of the land, and afei mpanyinfoɔ ahodoɔ yɛ aka the defense minister, afei the energy that's the minister for environment ne mpanyinfoɔ ahodoɔ aka na wɔsɛ wɔn nyinaa kɔ na wɔn ɛkɔtɔ akyire ɛma dwumadie no ɛyɛ ka bɛhwɛ na putukuru ɛna ɛbaa sɛ Ghana mampanyin ontumi ɛnkɔ dwumadie no bi nti wɔtu mpanyinfoɔ no bi sɛ wɔn nkɔ na wɔn nkɔ kɔsi nanan na afei bibia awia de yɛnhwɛ ha Dr. Sarpong&Other na ɛbɛn na M0urn yɛ ɛwɔde hɛmɔbɔ Dr. Sarpong&Other ɛna saa bɛn ɔbɛdu ha bifia wɔahwɛ ha nti wɔn na ɛbɛma mpanyinfoɔ nyinaa akɔ aba no Dr. Sarpong&Other ɛna waba bɛtena se a M0urn abifia afi bi esan paa nyame ho yɛ nyinaa mɔbɔ the wife of Dr. Sarpong&Other, the former Ashanti Regional Minister, former KMA Mayor, Kumasi Metropolitan Assembly Mayor, or no also a Vice Chairman at the ruling National Democratic Congress, or no, and Assembly of Abatanasi, now about his sooner or the bank, then you part, don't know so more, lectures and credit, yes, you know, the Fiancé of Fopa and Mama Kafra. Dr. Sarpong&Other and our team. Sabria, Obekuna for the Sassy, not the mission for the court, Akoma, my movement for Mamma, Sabia Mamma, nothing, the Academia, and so after. So we have the money, Akran, Sabi, never pay one can, so power. Na hwedesi M0urn na so be the Ghana police say it is very okay dey so ha Dr. Sarpong&Other former Ashanti Regional Minister, former KMA Mayor Bushafo and Emma Abamu mpanyifo a omo abedru ha no Emma Abamu mpanyifo ya abedru ha akwa about the Ashanti Regional Minister or Hamadike Akacho the KMA Mayor also ha makawasen e dey acho honorable Sham ya bosu that's now Tienwa ena etwa busabu ya
Os avós são esse, yeah, it's the thing that I'm sure I'm so the na mamre and the money at here. Okay, see, yeah, sure, the opposite one have that. Year round, and I'm paying for a na bravo police woni aban na ya juma na NDC mbaye ni kana ina ite train ya bibi di M0urn na biura sasa sisi kwa mali mahama kwa tukan sege Bina yang sedang Bina yang Ghana dalam si Ghana sensasi Ghana naik yang dari media good British mind impemfua na omeka yang awasante mantemu ama ya dikiwa na iwa M0urn na omba binga enti asimbe na sene enkane no na se amako eyefie ewo edisi ya kaye kase omampanyise yemebusa se di otiye no etisa na ba wedie entisa omampanyise asante mantemu so afọ owura Dr. Frankamu akohini woni asante mantemu twetwani yewura Augustus Andrews na nakosi omomra na omomeshia owura Dr. Sarpong&Other na yensemu se modishia no a modena duma ndi sa woni ko se onsom yen de gusu a yesom se party ne befa na kuma befa na Ghana so agina yi ohia na kwanhia wu ewukwa ebi anase ne agusua tie no na e ya atesem na nyesa yewura se uri mama mre na onsa amamre na amane ni amamre kwa so se wodi niwura wodi lesi asante mantemo ano se wonye abanka tifeni e wasante mantemo na le party titani kana na all the security council in aka ho yemla mesi ebusia se asemo ato NDC amaniko no eni na abusia se anampanyi bo se ewo bi na wie bi ewo ye no ewi abusia so na yense abusia se ne NDC ni mamle ni yense amamle no eye atofuwo ebeka ne se ya yi yewra se ontri mma na ommese abusia no asesa akwa nti obaya esanse amane kwa so nti no yekura yeburo ni nsa pantu abusia enge na yemfa ngufu mu nkonya so musuo esan ena tofuwo we die empale NDC na empale owu a samwosapa abusia maye nko emmo konti kura anti yebeti buebuebuebu bi anye kwatwa abontena na nka ya ligisem na enye owu na ebe NDC fi na ewu